One for nanko. Me and me bua food ne papa. What would you do how be 6,000 euros. Waji, one for nanko. First kind of manner was so cast from Mamma, me mess him court. Any public answer quite Giamam for Zika, if you move some more memo. Mammy, I fear the Ramianisa. Maybe I may know my catch on for crying Jimmy, not the Jimmy. Mr. Magijo. Comfort some more baby, I will be a metiao. Nana free a metiao. Tongo comfort baby, I will be a metiao. Or Finia Bankron and an enemy. One magic Jimmy Afi, Yaya Quacorum, Obey you a busy can also farm out, Ujina Japadiano, Babe Hume, Banaba Hume, Minoma someone at Tifia, and dear Bia Cosway Biano, Yaman and Coswafia Quacorum, Mamitia, what the Roma, young condemns Hadiano, young condemns Hadiano, Mamitiam Dasipi. I don't know when I was 3. Mamitia, Menina Brintia. Menina Brin. And some papa for me, and me deal. The come and eat one. Nana, so this one the court or not so the knuckle court. So what's my say? There is so many ways to kill a cat. Sampa Pepe. Yes, so what's not say young where those cabajananka? It's yet to the beer or this one don't back off physical court to me pacho now so psychologically no and I say Jebes no now so the remove court to baby. Listen, I take a Sampa Pepe. Where chimpe one of you or can any bua food. No, then crop for ye de day. One we are some biatia, some biatia, and for ye de be out front of Comma. If I were Memo, never some for some can watch you. One of the Sound of near can watch them. Unyanti and some more. One of near can answer. You and you are someone. We are politician. Baby, dead down all ya one man. You are journalist or you are politician. We are journalists, but as some woman said, so watch them for 2 pound the young pennies. There be a row. Matthew Bruma. Final see once. Now Sonia can say, I will not say, Women press it, says here, no way and Massa one way and you should have meant the. Or see, if you can't spell it, don't write it. What did they make an answer? Mamitia. Only do wrong, I know. Court to some no, they wouldn't know. And when you can't answer me, in slow court. And Mamma, what G. Nebasica 6,000 euros. So then about call Germany. On first, Canon San Coma Mameno. And yes, sir, next week, getting home information by Babonting. Now, maintain Sabi producer Simonia Brisse, that's it. Obi Yade, Mamitia, was a Kajan, a quiet first one, Crawford Diamant Fusicano. Mamitia, you could tell me be an American child. Me Petonka, and come on some fee. What down, Roma? Mommy, a quiet, and yet, a sentiment, Debbie, I make say, you see a mobia. Now, dear, did you above no? Crowd Santicoco. What you you? One says he can once me, and yes, he kakitwa. Nana, first once and you may add my next week a quambemua. Matthew, next week, Grandpa, some are saying them Kwani and a joke. I had the near you could debron your besaba. A good dear Pauline, Abratia, a yadom, la qua, no mammy, Mitisania, Mitzi. A radia yadom, and yet to send you to why you're fair. Oh, Abratia. And what in your coupon, on shrouds, I am cold and swapping mob. A free affair shall see a debasine. No question when it's a me and a meaning. That means send coming to me. Em a drew baby a medry. No so. And Quaura, there be a same Quaura near whom a mob and yen nipper be nigh, Nemo may a radina coupon. Nipan Quanca, the baby, baby, I'm afraid no. A Quawa, Nenyamin Nam, your papa, Dr. Blessed Foster, and in a pound for son and Mania, Mia Matum. Ama Mania baby, I day, Egina. Nanny Titru, Yamia, Mrs. Penny, or Hinny Papa, Miss, no question. Baby will be a Miss Radina coupon, say, oh, Shirano. Na for fra ye bewurem o ma nani munyam ene de da na koma so anyame nyanya ma no 2025 nyame na masem American yi so na onye emfama no kwasem ni say me sister waboa me papa yankopon yinhira ya dwuma mu mpanimfo nyina so ena wo so abrewati aso no kwasem ni maboa me yie yankopon yinhira ma me wo fa omo no mo mentimi mu bodi na ne nyina nkamfu a me wo fa ayi wo fa lumba
ɔne na de agudi ne ma me okay ne mo menya ntu so nsa ne ya na kotu na afa na kwa ye menya ntu so nsa no pase mu nje nyumre ena nyumre de minim senya dam say enya fie ye na bo na suik ena efiala nyame adoma na suik na mpanimfo say je on be breki ye nti enya dam minim senya nyumre na hia no eti Nyankopɔn nhira mu nyina obi a wadwuma mu ha bia Nyankopɔn wo nhira no ene wo mo madawro ma be hia ase na niam heda emu heda nya wo ma na o ma mentade hye next fashion e wo so ame ha okay ena sister ba kwa no so ye miti e ma me sister moda na susu ni nya to MCR fo so abo ame MCR fo Nyankopɔn wo nhira mu nyina ka nhira mo ni David mo safu kantanka no mu nyina Nyankopɔn wo nhira mu anamoma mentade mu anamu siesie me hu nyina Awurade Nyankopɔn de ka se me bubodi a ahwa no ma ye mistake Nyankopɔn wo nhira mu nyina Nyankopɔn wo nhira mu afon mfamu na mfamu bo ame mpaibom afutuo todara me ba na abeto bomb todara so na ma ye good bi na obi ebi mu nhye me nkura titiru IBJ titiru Nyankopɔn wo nhira ne toda antipole na fafa ha toda so antipole da bi na ante de ase wo ya tiato ma ya fafa ni sei Nyankopɔn nhira ne bra na ya ama me no mani so Nyankopɔn wo nhira mu nyina adwumayefo nyina ne titiru pa de enhyira kese pa enkoma ni amadwuma wura Dr. Blessed Foster papa Nyankopɔn wo nhyira wo sesebe mensoso hu me mobo na wo fa amadwuma a enne Nyankopɔn adawro ma maduru ba bia maduru ya brewatia Nyankopɔn wo nhyira tiefo nyina so wo so wo nhyira wo bi ya tiefo ne ahwefo no kwasem ni oman Ghana eni asanteman nyina eni wiase nyina Nyankopɔn wo nhyira mu nyina e wo ahofama se de mo si age Sompa Nkomo ene Sompa adwuma nyina atum Nyankopɔn wo nhyira obi ane bo mu nkoso ana mo hwe ne free nesi ane de kaish ebe ya butu nsemu ba enyimfo de ne ma egu akwan walayi ahase no be ya court pleko na de o so le anu atra wa se de ya ba court ya ka se be de asem ni bi wa ase no minister bi je betra siasa na no abusia ya de asem bi ba beto be maso na minister kora wan fa Bible ama enne ye be ko ni se ye na eboja ye mpanyimfo fa nche ye de bebe bia no abebeto bia no eye empoyem na sa wo hwe proverbs ana se mebusem no a etie dua sanchechemu dunwotwe ne dunkono no wo de ma mefa dunwotwe ne nto nche na menkan ye dunkono no oso okode kwan edawiem na owo kwan eda obotan so ehye kwan eda pomu na belema kwan eda oba ho about Proverbs 30 verse 19 the way of an eagle in the air, the way of a serpent upon a rock, the way of a ship in the midst of the sea, and the way of a man with a maid. Pacho the Bible no air canon na to de bi ampacho yefunu pan yemfa nhyen ben e ba sa ye utimi sa de wo yiro ho pa so no wo ye ham krabo na sound ne ma bonten exan say wo mu aye ha e wo se to de bi a wudi dugum watemase meko ye nko ne bi eti se be ma kwan da wo ba ho a sometimes I ask myself say edi entina ya na mema no bi no more now the ma de ma do pescasam dodo oba we do pescasam dodo pa cho eduane ye fa haba neto a good food deserve a good cash, a good energy deserve a good food, and a good food no so it deserve so obenya sika papa so de ato eduane papa ama wadi na watimi nya nwode ni ye ene e be ma obekọ 10 times and say 100 runs okola over to you wa asemwa so minister IBJ e de be nti na to da bia wo ba e sika na say misika san enye no anko na mouse ka we say once a balanced diet ye nko na buroduane nko a miti we maybe nyame aye madomi kura mama bo yi series na maybe what's my say me sorry and me did your love into ka se me did asa no enti se anwumna sa wo ba me nim se wa ye me ye wa wo ma me sika ye me bi se sika anwan wo so ba wo ba bebutu me so na ya na e de be no minister Abrotia me recipe
Nyankopo nshira o. So nshira. Ewo topic here odi abai. Na ene Ghana man ewiasema obi antie me. Hwe abrantie. Ansa na obepe emma no. Physicansa. Okay. Krachi tie me yi o. Me say ansa na beba wo tirim, beba wa dwem, beba wo system. Se wo bepe emma no. Pisika. Because emma se mu hwe no. Eni sika sem na. Sabe untimi nkonko fa obi baba. Ema na metete pansam saa. Enti mema wo moye pepe no. Wo mo na eyi sika aye ma ho bibia. Sabe omo kasa kasa. Lumba bonyu bi wo se emmon kontin hwe de wo kɔ no. Na se wo ye mimi yi a na ye te so no a. Enti bema abra wo badwin se wo ma wo ba wo nchen ka hu se wo sika sam ye obotom ye. You should be financially stable. That is it. Enti se onye financially stable a mesre wo hu oba shentable space. Okay. Se bema woni kapre wata so na hu so oba etwam a mesre shentable space enko. Because me kofi abi jamti aso be family nua ba na wo hwe ni yi a juma me de bedi wo no. Adobende. Ye bedi juma pa. Na de nyo na de koy. Oh no dem do be ma na mensa brampa. Eh. Na bi so so na ba bi so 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 wa na otimi wo so ni ya to adwuma no. So na quotation na wo yi no e quotation ya me de pa. E be ya ode. Hwe be ma se unya botre so ho e boa wo hu yie na se financially we sound wa. Eno no ya na ma me amesa aka se mi se wo ba wo yi bo ahyawo e ma wo kunu. Oba to bo asema wo kunu bro nya yi bai ma be ma no nya wo hu adwuma ma no nhwe sie wo ho na ja wo ho na biem na de ntoma anwe tire ye ho oba bi bani kunu beba no wo so de ntoma atwa ne mu wo fie abrotia me se entoma ba ko pa bi ababa wa bi e de kwa awade ase no da bia be ko fie ne eponi mu eni apa asan wan ayese yi wo wa na aputu off net na de hye yeti no so ka ho bi enye mesro panka twade bi fa ehuhuru moto wai na perolon papa bi perfume bi na fa gu homa ukunu no se mo ye say ya na mo the score points eno no ye yi ska no krampo a ye nwe hu asa ma et melele eno ase mu yi ba chese e basa no a sabio ase ya bodam na sabi unye hu yie kakra na ye de be ma no fa kobo oti kura no na wo de wiwanum e basa na oti no mu tu pampan sa no a ye bo ho kasa enye yie ejabrotia me de me kan say emema ni bi wo a omum prepare omself our relationship omum komu eti mesre bema ansa na obadwin say wo de oba frompa kai hu say the next 25 years and the next 20 years no akwantu obi na wutu na sikasem so ewomu enti yesre pi ena omani ma yedin enya bibia na obetimi aya ma oba but ye wo the basic needs be a bema e wo say wutimi nya at least eniema kakra bi a obetimi dey keep oba na happy there e wo say wunya say the beya enkoye say ahokyere wo fie hwe abrotia enentokwa bebre wa wade mu 90% e ohia ne ahokyere na wutuwe say ukodwa so na nase also per 100 cities na ma 200 cities menya sure so na be konto oh David na ndodo onsem kwa me sa ada na se kola bi aka ho na 100 ya wo pay 50 draw ye man 20 na da ntokwa okay tie besre emema mwa ye ho padwumanye azane adwene ma asem yada se obi awo ni din eye minister IBJ chief executive producer na utie no meba na mensa brampa ho na ansa na no ma menka nche se Sompa TV share live on Facebook no so eya Sompa TV Ghana na Sompa 93.1 YouTube no eya Sompa TV but modern a na edom ye ewo online so na bibia so enkoye na ebia wo share wunya Sompa TV ni ye channels e ho na echima koto ase no ampacho empanyimfo mo ma ye channels no na amana koba ne sa no tita one media empanyimfo se ye nka nche mo se
race can odi koda no nenya new Sompa TV na bibia so etimi enkoye enfama na mizo free drink ne 5GB zano kono ko jibi e drama e wo so de kama enu ani edidi acho jiabei ne frɛ na ye maubi 0246270221 na 21st clinic the sciatica expert na ye num yi die e hon ma na ye kɔhwɛ ye ho ho ne ya ye hu mi foni kyire na ya ya de be bani na ye kɔhwɛ ye ho me pa cho fa ho ekɔ na ye nye hwehwɛmu fama ho ne titru ne sciatica ya de no usisi e chintiri ye so fa oto ase na ya de bia pa cho fa ko massaging ye bi wo ho machine treatment e course laboratory test ahodo nyina ye rane bi wo ho e ye 0540311311 0540311311 na wokɔ ho a abusia ye ka cho sa wo kra na wo pɛ bia wonsa ebekani nyina na ye ka cho wo say Sompa chede no Sompa chede fa ho hyem ya ekoso ye gene ma no din kama mi asafo awurade bibia ma wa hyɛ onamu to abodogu nso na ni dacho nsa be kam ke quotation say fa do ye anase o ma ho akwanya kwabro no matisunya no say eh ene adesra ho quotation de wonnim bidie acho se de obema wo bia me no no asafo awurade obema ni pakro na me yo betimi aye de ama wo bibia koya ama no tumi mu no ye ma se ni pakro no ye so ma chede mesraw Andrew said that sene be na BBSC and the sister be frame or say Gary bottom my bednam so a dos is a fabra ye bedna ya the entire yanka Gary nka won say bi obo na okofo lo nka ba akwa esa ye cha ye hu say de besi ache it was nyame ya aduma kwasi ada de bebrem na me de aba nti ye hwe wani mpacho maka wa made ya watimi hwamo pacho eti bra nefa wo de brand to ma amfa ne de mra anwa bibia e sika femu a 0598 559802 0598 559802 and 0241 272990 mpacho di ebeba eyetra one media anase Blessed Foster wonyankopon show say would be eba Sarakoba unisex fashion enter the papa perfie no ho fo ni chire bro nyan han ye koto ye niema ye ne ye yire ne ye ma bufia ne nyina ye be kwa akowuram ya koto niema anase bia bro nya ye ba pedi wo penkwada ne mpanyimfo nyina ho niema fo ni chirem ama na koyia mpacho Sarakoba unisex fashion was say say crampo de ade a wode we say promotion bi aba so can obesa to next kwan was so me benrom hotel one nation police station de anim share 0244797215 0244797215 na Dawood Herbal Clinic Dr. Wayne I just so crap yeah dear say or say bra na won show pressure stroke nyina was sa ya de bia was sa Dawood 360 capsules ne ointment no na de twitwi ya wadru nyina be fi yeah just so crap baby bia la ye to no bia so no sa beka bi 0241 244012 and 0244 886 3p garlic or say yade bia hawo bia no we chirim kokko jibi to asia ehwe pa ni tini kokko kono ko jewo die watimi edwani achem wo ho hunam ye otitiriti ana se bi abani 0248928824 na lubricants inji oil papa kabia taxi go sikete pe ani nyina engine be kama bomode ji abai ne frɛ won ne omu enidwa 0592350916 Kangen alkaline water ensu papa enie me pacho nya bi na entimi tunyalwa ase yenso sa ye duro wada roma hwehwe mo kira kwan wo Brema UGC Tafuni Road na Bawa Route Junction ho 0241449191 na wo pe baby e de time beto wayare saso dia na ye medima fo Herbal hospital fo ni chirim time da so obehye brato ya de so fo ni chirim ho e wosa 0244774282 Edusa Herbal mami eduso dende mami obetu ase e dia mawo ewo eye magazine so ame magazine macro goy filling station e hono mo ano ba cho papom de mapa wo video mu e edusa fra edro ra we say na onje oso
na wontimi emma wundro 0500110115 Tabita Clinic. Ya sabia ya ba. Fuani chirim. Wantatashe. Ebusia bomodia na ye na kwan no behu no wo ahojo daban Sindis Junction. Enkan neta deneta kwan so wo ho. Fuani chirim. Na oye adwuma yade bia. Ebusia freno 0260196219 na bibia enkoso emfa emma Bishop 75 Enterprise. Apemprande fie no ho. Fuani chirem. De ne boda. Bronyan. Ehwan ye koto tobie. Ama ye yire mo. Boda nke yebeko ye nyanko. Yebeko. Ti yebeko da bedwada. Yebeko. Yo. Enti nyame ya aduma Beast Plaza plot number 17 ebewura mo ho nti. Koneko GB. Koneko GB. 0598585219. Oboasi baby diaper. Afi yebewo. Koneko GB. Koneko GB. Chese obo no no ojo so ense BM no. Na wo call oboasi baby diaper for ho akọ GB. Etimi absorb liquid and ase niam ahodo afifiri nkura no ho ba no na abom ho ba de afiri da. Man sanse BM mu nkura no to ho. 0240306394 0240306394 Samsung A0 6 in the ye tobi ama ya dofo fuani chirem koneko tobi Samsung shop ne bo form ne bo ne da form koneko GB adwuma ye ne ho den battery no ne se kwakoje wo de e de free wo na Samsung Herbal so e what the fresh herbal measure afi no de aba ko ne ko GB fu abo se anu wa bre ko ne ko GB ene na tu asie fuani chire ho fresh my caps say yema memma so gina mu fresh lady caps say so mo ba wo ye ko ne ko GB aye kama no ne doso 0243559319 na wakwa kwaji wo de give us speak capsules na ko GB mema ko GB entina fie na enye yese na koso so mama bia ko na ko GB give us co capsules na ko so ne ayem tim no eyi na fi wo give us about mixture and na GC mission capsules no so na ko GB ya be ye 02 my alpha way 0543222470 na wonje wo so na mensa adenti na wo so wo ya na wo mpna kora na wo beji sika wo ho a na pesca dodo yankoto ayeda ye ni dia be de nya ho de bumfumpa de amamo mabri wetia be dasi pi asem ade abe so ya asem asem kese mratia hene ruma ka asem bi o se bema oyire beja wadwuma be sai de ma yiri nyaaw na wonko sika eti pesika pesika tu botom oba bi apese one ne tene bi obetimi no watena timbo adwuma wo nyaaw na wo ka asem bi wo se wo hwe oba na ase kope na we no ma mitia oba bi wo hono ma dia be ya mani bia ni wa nani so okay do be ya mani bia oba ifu ana be dia me he dan ko ba nani so na so odidi atem so bia nani so ade dia so oba ifu be se ma no bi ana omu pim ne wa ma mo omu nyina di be se ma no bi do be ya mani bia ma mitia nani so eti o ma na de kura na esan eye wo ya ebi ka wo ya mani na nka oyi waye na so wo ya mani na chese obesa ko jamba bi kura se mi kuru kura de chese wo hwe me ne me yire me manyina da bi na so okodem a obu abuje ma brewa so nya ko fa ne dia enu yi firi mo nye yi na yankoto ayeda wo yi firi mo nye na ma mi tia de wo mu ni be ma bi wo ma no wo hwe nsi mo den ni atopa betu achia no eda no nsi ka bebre eda no wakwa wo ma ye bebre si ye furu pa ye fa sha wo ma ni bia di ansa no betimi ye bu ni pade ahia wi am wadi age no enyi se wose odidi ansa wadidi wa ya abo akokọ odidi mi anu odina anu atwitiri fam o pese obi aba hu se aduane ewo na no mamitia ye besre ma no omo ti ase buronyan se be ye de na mema betre fia omo ma mema ni ni omu mamitia besre ma nyina omo nya dai omo mema no ene omo na omo mema no omo na no omo entra ho no omo nye ana wode ntuma si ne bo usorma na buei mamitia sisi ya na me ko dwom bra ma bre ana timam na nya kura mesrew mabro watia bonya ise be ma betena fie na nani agea ma wukuru no na yie o de ba tusia no enye ye kokoasa na wa me dada
was an anoko form, and I mean, D. And then I bear man on your beam. Bearman a dear, and I blew at you. And now you may know my a you may also see Kaka Krabi. Who tell by Musa, Kakrabi no na Jiway, Fasos or Sono, Nani Buafu. Eti Mestre. One Fasos, yes. Fawazu Kojum, Kakrabi Yabia Fabrano, Nani Buafu. Eti Yan Suti. The minister can say if you are not financially stable, don't venture into Mamitia. Yay. Obabi also so young patrol. Now what problem? Obabi also Unya the Tosope, or no crown of Bessa war, and Zue. And I know system yet not me power near. A big crown one of a back on Mamma. Your best man, bring us a bema better fear. Mamitia, and confirm to maybe an yasne, be on farm mobile, now more to move to Debbie, Namesabra, Namesabra. I did Uni Capra, no, Irayase, not the copper motivation. Oh, I did it. As a Panama catcher, I did it. Young catcher, I bab you. I did it. Ya me o kan no me kase ni mu ana mebo na na mema ba mo sori ana mo tete esagase eri ataya de ade ya nkoto ayeda na mo di sima no so ma be watia de na me kan se me so ni kapra me te de o kan anya o yira yase na de kopembo eno so betimi ama wati manya adwuma nye adije me kan no kranche ni pebe ma na de o ya ne nye e de ma ne de ya ne nye e prafo ni nyina mo nyintum ai ya kan se adije woni abe watia ne ema wa ha nyina me mama ti asem bi ase tie die wo mu ni be ma se wo yire hwe wo yie wo fie na wutimi si ni yie no so gitum yie wo pia bonte kwa akoya adwuma wonya sika wonya sika wo ba wadwuru mu da ho na wo ka asem bi se wadwuru mu da ho na wo ka asem se e ma no makwa hwe be ma se wo yi sika mo ba e rise na konompo abije me se be ma wo di sika mo ba e peja na konompo abije me te dia wo ka ni nyina se na wonyi kapra Bema bi ka asem bi said the moment abema obanya orgasm oba hu ne ho sane na eba no that means that oba no or water in a way spiritually aya oba bontia obeya adwuma physically oba bontia aya from the man and na man so so mo nim said esi bu atopa esi so oba mu eye ne yie wo mpema ne ho sane no so no over to you mo nya modwuma ati ma metia da bi siria na wo kwa wa twetwentintini wo mu hia wo mu hia no ayase pan ne de sabe entiwe kwa na ho am yanwe entiwe kwa na ho am yanwe abije ya entiwe ni ya entiwe ni abije de me mo shama no Agudia na you obiasi order in court ahanye din you were from the okeka kono wanu nsi ye fesi wa na emu ama no agudia wura yi na film wram abrati ya medansi eya yan consider woman na ye fru pan de shaben eya yan consider me ma o se sika san na me di sika na upe sika dodo na yan koto ayeda na me pese me bisa me nyina se abra pa betra se me pese me bisa me ma titiru abra mpane IBJ se obi for so oba bi de ne mamu ana me bisa me nyina se wote oba bie no obi na for so se ye de chenchena ye de oba we ma wo na mensa holiday bisa wasem we ye be ma wo fiase me pese me bisa me ma binom ene titiru abrampa ne ya abrampa ka ho abrampa ka ho ne IBJ say ya na ye hye ye head hye wo ba bi ya cheche ai me bisa abrampa ya na ye cheche wo ba bi bisa question ya ana ya na ye for nya no manasa ya ba be se nkomu pe ye do ba bi abese nkomu ana ya na ye for so me ya na ye for so mo ma metia wana wonam ana wakosi awdofo ana aso ne be bobra ya na de wo mu ni eye me fa cho ye abrampa so pese mi hura ne se wonam wakosi awdofo na ye kwa wade ye kura na ye papa no ye ma no ye papa no bitimi ka kira wo be ma ne se wonya ade a me ba ni nya ade afie ha no de ba wonya ka wo mfa wo se na eno ne ya ne ye fo so mo ye ka sa se mo na ade no so to da bia ya na ye enkwada no so na dan be ma no na beba enti de ye so wa aka me mo kwa de enkwada ne be fi ya me pese me ka kira be ma bia ne se eda be ma bia wo be hia wo ba na wo be se ne pen a wo be ti ase ka hu se da de no wo de ka kopem bra woni di beja ya na se bi be hwe so be so enti wo ba de fiti de one na wo be se ne pen no wo da danger wo de ka e fiti bre a woni ne be chate wo be fra ni de one wo je ne number akra wo de wo ba ka ade a chin ya bla bi wo de wo ba ka cause won suma se be me fa no enti ne honam bibia ya wo ka
Ajabio so ntimi nhwam na ye bo abeta me so on the wosika na me metu me enebi ni wo me ma me fie na me didie me ma me na to atade no papa na to atade bi nsoma na sa wo wa ba se sa de we bia papa jo home na me be fa ko wo na wo sie se wo bi na ai bi ka sa me se be ma de sa wo ye wa adwen sa wo be twempena na wo be wara na wo be fo ba de hu so wo ska because relationship bibia yes ka ye di ye nom ye hye ye to ye town ye fra 90% bibia yes ka 10% na kan ye be ma dia ya emo abwatia na woti mi di ye send the bia mpanifo ka se be ma de wo didi mi na woti didi sure esuru didi afom so didi sure ai na me ma me na wo wa me a why momu na dia ye empty na me ho ama eti o kan se wo kan se wo kwan na ba be da hin ho ama na ma bere ma me a wo kwan na me ho aje se ma me ansa na wo kwan aye da ba be da me ho meta wachi kasa na ti enti ba abro ti dia me ka kire be ma bia ne se wonya ready woni kapra enkofo ba bia anto ho so wonya adwuma enkofo ba bia anto ho so cause wo ba dia from day one abese ne pe no that day na wo de kadada ka hu se ni bibia ne ha na mane bibia wo so ne da cause obi ansoma obi anchekere o ana bro tia na wo kan pamu so de ade ba ko ehima ekumma sunsun pa titiru me sa ba ma no ba be hia na ne ho ensane no orgasm no we me na me ka kire wo emfa ho ni se sika bia sika no de beba ehwa ne de beba na emo ba ma bia wutie mi bia make sure so ba bia ne beda bia no me go be sane no na nya no na ya da ma ne bo ma ayi siki ma me nka no wo chima enti ti sa wo mo nkora da enti sa wo ni wo ba hia na se wa ma ne ho ensane no ama ne ho anto no a wo no nya tokwa be ka se pin kura wo nto obi ma na na ya de kasa enya bibia na emo so ba be da so wa men enti wa so asole na wo ko wo be hwe oba sa de sa ne ma ne ko amamu ko ade a ene wo boa na agudie eni twa no se bia oba enkoda be ma so riding na ade be ma bi ona abebum kwatim na abebum kwatim ade na so wo ya no wo so ni pakro ni ma mo ni se na ya na e ma dodo na enyo orgasm chesi chene wo da ya no wasipo na ya ka kire ma ni bi no se eno ya wo sta ya de tena so so obu ase enko tena so be dabi ubu say ubu mu na oto na kwa say enti be ma na kwa timi aso sisi no de ebo enti sade tie bia wutimi utena so boko na mim enya mim de ye kama na ne na chese wo kon kakra wo ye dan hu be sane ho enti ano na kama na ahwani agu ho toma wonim say ya na oba your friend is saying tweba no eya na wo ye say na echi be ma na ya no ko ba ye wo betimi de wonsa we kwa na tweba na no sa na wo pia na wo kana wo ba na wo pusa kakra se a wo betimi ye sane ho what you say etimi me do ama sabe ya bo mere wa nyina ya sane ma no se be ma no so ma hu sane wa wa tena so yesa de wo say wo ye bia kama bibia be ye kama ma mi ti anwunu nyu yo tinya da bia na ye be dan ya da bia ne be da ye bia da bia ya tena so no wa me kire se ye titi ya ko tena so se kirim da bi geji ade se de esi abrem na esi wo no ka wo to le ko ma mi ti anwunu nyu yo tena so do sa mi se emblem si ya kura ba the moment ya do ne shua na se ba na se o tia na ho tia na kakra de aye no eno sa wo ka kira be ma so wo twi munya twi mu pe be ma ne be hima na so boko na ne kakra eno ano no anwunu nyu yi na wo ho atimi ato buro nyan na se bia dia mamu no ma me pa cho wo yo ba na wo nkonwa si wo oba cho nkwada no buro nyan mo mu kom na ho wai o matena wo nchen ya che enye ye ne a single room na no na ya managing kakranka go wa chemba ho enkwada ne wo ho a wonya time o wontimi nsepe wo ho pa cho mo mu kom na ho ma be ma no kopa besia na wo fa ma mo nyo mu kwa kama mo nya shopping ma biscuit ne drinks ne nose wan we de tofe no nose do mu kwa mu so na ya show manu mo mbere ba cho akonya no fa na ba ko to say no apaja o de to say na me ka kire wo na shebe ti be ma ni twam be kwa basa uchu be kwa mpa cho sha dross o de fa to manu gu wasene na chi say na wo so won kakra a se mu jare ko so a aja ma wo dia ka me o ma hwa ma me abati awuni I can't say afi kwa de fa mama ne say ya omo mu nyale wo mo
Umachi ha o. Bema su jale wa ya na e kama. Umachi. Bema o ta jale bema ya ne den. 0451931931. 0451931931. Abampa be heard that call so no me. 0551931931 and a 0548931931 0548931931 Pacho ya kwane bokola Medofo Pacho di baby akasa free Fabi yesterday Hey, now did this akasa free Sompa. Hey, let this This is 93.1 FM. Emma no problem na no problem close to me Emma be man to do. Sure. You are me adisi in my ni and no. The money be no grow. The whole phone manager and this are the actually what to do. Yada sema emi na ono so di way eba ye no ye hwe se ye nsa beka for ne line no ba ko pe na eye adwuma wa ha se no me da fon pa cha ma ha udi ba bia ka se free hello 0551931931 0548931931 hello good afternoon udi ba bia ka se free Remember, show my NTO. Jina baby ye, dano ho kakra my NTO. Dano ho kakra wa ho mani twetwesi NTO nka ye why? My NTO. Dia kwa umanye. Yampesi ebe jamo ye kosi new year mu. Unhihya mo ne ma ye. Hello, good afternoon. Me de sha wodi baby akasa free papa. O kasa free. Yamfo mpacho mayentio. Hey. Kafra. Brabetra wadwen ya fasima miensa sima nine ede alpha course ne kakra na ene story eda ha se no no yetimi ede atoa so ede amam 0551 931931 0548931931 phone number ko agene ho enti yenko Meda from Pacho, good afternoon. Yay, Olijan Nigeria. Was coaching our building contractor, papa. I'm going next year, best sit down back with the Amaha. Why? And Kazawu, Judy. Nanatia, she will be there fight. Oh, Mr. Glover, and to the food like you. Only my Jumo, Mama. Also, my Juma, not to draw off Father Mooney. Oh, my, I never catch us any minute, Juma. Oh, ma, only my Juma, Papa, when I go about from my much you must in my head. There won't canoe, I put the canoe. Your mother will be like your own channel. If you hadn't seen you, those are bad children of the Vinisa. So, and I had a canoe. A man this we go. Oh, original what's up? Kafra. Hello. Medicine back to Udi baby akase frame do.
Oh, because I feel yes, so. You know what you did. Oh, my Bible, I'm not in here 1 year. Yeah, the young couple as me ba sanyo su kuma mu na nsa me ba meto afa ho why na masra why. What I say? My me ba besra bo na nsa ya yanko yanim. Okay. And one of the people. Sasa What is that so big in the year? You see, all full of the also your man. Obo ase ma ne bi ho mo ha adwen e wo kwan ben so ye mi se no dia no se ye mi sa na asa on so ken. One go no. O be man o ma so na. O pe so ni da na o fi ni. O na won ye. Adentia. So no, one say, no, person who can me no. Anyway, as a son no before antenna. When I then then I go on so open and come. What's that? Masa vacho ya frosing. The son is Ebeneza wo dia sukro mo wa. But I will just to prove it up and then to Panka. Nim so wo dia so ka me ba besra next week kan be kire wa de. What? That you. Pacho be when you feel best. So don't go there. Open your number. Open number. When you feel best saying. But you may not think. Usa. Ababi a no be ka na asa wasinti na ni bibia masa. Nya abotre fa fefi oba na no. Ta fre na se opesa yama no. Maba no so ntafre wo hwo ase wo ni mu ma mani ama nko ye bibia se wa ye to ka wo di she mu arudu smoothly. Na ye kwa ye nim. Ada se me pente. O be de bentem. Masa okola o yanka wa ma o. Mpe suggestion na de ba ye no kola o take ni manfa. Me pa cho di baby akase frɛ me do. What I make a simple. Mam, But I'm a female like my wife. How to go hard? Make a female mattress. mentie fidie no yanka san fa phone me ti ko kai. I need to for quality. What a good night, a good night, what a salad. I to summer. And see, that man I feel me say. Because when you are my catcher, you come in. Now, when you are calling, yes, I will go out and say, oh, ma, it's the man of Tomamo, what is the catcher? Yo, Papa, we so person be program ni bia na. Toma no e man ya ye se yensesa no. Na toma no so mesra mo. Enye de da bia sa oba bi wo hwa de o ka ne ye nokre. Ba ko na gu na sempacho eto da bia man ye nta de hyem nti abdewatia. Nye da bia na me ba adwuma esa me botoma. Enketenkete ni ba no kra nye da bia bi ko to da bia me gina mu pa. Skin tight me mfa me toma me kyerɛkyerɛ. But eto da bi nso a de ehye na nopa wode be like do de kwa abontin no oba nya toma wode be dan adwo. Pacho different no de wonni bi kula no nya 2 3. Inti afi ne kwa wie ntoma de na ebi wo kwa ne bo fo bata efe. Yesu so gya no apɛ ba ko line tie bi na de afam tie ma off a woda hɔ a na brink na auto na pu mu atmase. Oh yeah. Oh, be ma ni gina wachi no obo dog na mo say otimi som riding to set iponkwa ya so na gina basa e ma stamina. But for last caller, the baby akase free. Hello. Pacho di baby akase free catchy. Hello. Who tie fidie no? Cho hu free ho na mo do mi enkasa wai. Hello. Kafra. Pacho ye for last call about do ma fidie no na ye nkwa ye nim. Me do from Pacho di baby akase free. Good afternoon, dear Pacho di baby akase free. But I think I already done. Swami. Ni America so so my na married too. Ani le chudi. Okay. So I just like I didn't ka o na go pena na tara. And na me ya kono no. Aha.
When I go say, and I'm buying any the I have to say, ministry for my damage. No matter but in power, the community, Tomano, and maybe the man. And let all that, anything addition, or then you have to man. So that the man person. And I need my thing. I mean, yes, and so we go say. The one who was saying, yeah, the chat. I'm going to chat. And the woman is not going to be Obama. So, I love you so much. Come on, Adriano. Among commoners, Ebusia. You didn't know Asia said Blonia Nebano. Manos on Tadiema Mema. Na Mema no son Tadiema. Toman Pacho Bema. Bet me do a bano. And is come and know the Akotoba. Gemono. When we are my name. Umie Yanwa cannot try first. No, I yeah, computer surgery. Yeah, ba. Accept change at the Fiase no more. Elizabeth. Sakwa dear. Waba or say obi yana dear bia. Any man shada enkoye. Enfa emma no. Elizabeth in your but your mama Elizabeth in Trase enfa emma mena. Mate. At sister be a better than I am say. Sister Trase what? And you was that's yao. We are quite a man now about to share you. And then we bet down here one hour. Sister Tenassi. Afra what? Afra. Where this covered that Wako. I just feel here to open some qua. Now what is Sammy Duffo? Now, says that's one you do. Sound. When that we only Thomas here to say, Boy, I'm say, any Aquina would the Amame, you betcha her for near Tiffo in Amo Bibia Quaba, at the Sompa TV. So, Ebusia for a breast to say no time. Yet Nancy said, Yanaya Pomudin Comodinoa, and I de Ebra war, a sense and penny say, I'm a man once, Renina, a dear, the Sentina Dada, time here about 4 jebre, Eba Sompa Nkomo, so now you know what bedin Komo Afa Pomudin and na no kwasemni say yaka time Herbal Center yen ni dwuma kwa ye de oba de hahama nubna enunsini yekeka bom ede yaduro enu na doctor keka hahama nubna ni nunsini abobom ede eduro ekokuda mienu aba edwaso eduro edi nkan a doctor de ba ye no aye time Herbal Mixture de no kwasemni mi ba odin no wo fie wa wuji tubu se enu ni adu papa eye malaria fever do tatashe na nse epe no asi ewia ne bo emframa no so aye ho obi wo abon senam so na ne hwemu nyina efrinsuo obi siara me hwemu bon nyina asisi kata achime ma mejehu ba bia enye malaria bowra wo bi amane ti edwane gaga amane bo efono no amane nisu ebiri no na nisu echiri no wogene ho ba bia enye obi sia na me nase atatai ananse achime nsa ne me nai pa wo ba nso so me nsa bo ntumi emeye obo na tika kra bia na wabre oya adwuma kakra bia wabre obo nsa na poso na eye ne ya ukokete so wontumi na sa ha wenu nyina no ewo nipadua ni mu a eduro no eye time TIME enu ni eduro papa me kanfo edi amawo ye the time Herbal Mixture anasa ne capsules ye de enu nso aba enu nso boa ma ye immune system na ho dere no ECPC ta papa ye no pay enye na pharmacy shop Herbal shop chemical shop baby a okwa ubenya bi ato ye number edidi dwuma no wohwe wo screen so a egu ase fefefe safa pen ne paper na me mobile na tro na so wo hia ye ne a wa Dr. Penny no 0244
0244 417 417 669 669 0244 417 417 669 669. Me papa time your number didi djuma no eno no ene ma yeni komo kakra emfa time Herbal mixture anasa ne capsules ho me do papa se de me di kan ye no time Herbal center for de yen ye de oba de no mosem ena ye adwuma wo se yeni dua na ba ye mfa hanhan na ensa ya de eno ni ye ginesie pa enu nti time Herbal center for ya boawura koye makofa dua na hanhan na bena ne hini ene de abefam fidiem de adura ye fe ne se time Herbal mixture ene ne capsules ye de aba na no kwasem ni se de adura beduru o mayimo Ghana fosi agye duro no atum enu maduro no enya asem ketwa adanse nso efre kire ba no eye bebrebe kwa ya metena Sompa Nkomo so na ye ni aduro ho adanse ankyerɛwa na ye ne wo ani ne yie na meka ne se ni obi wo fe obi bisa se na aduro ne kra na bi ebowura ni padua mu a dwuma bɛn ena aduro ne edie time Herbal mixture anane capsules no ebowura ni padua mu a eye ye nkomo we ni padua mu no enu na aduro ne siesie wonom edema yen eye ye immune system no yokwasem ni se wodoma nkoma bo ye ni padua wie no wode asrafo bi agum se wo mommo ni padua ne ho ban se be ya yade ntimi metu nhye ni padua ne eso enu nti ye nkomo no omuni ni padua bambofo na ye kase obi nso ye bambofo de a ene ne kyese se ni pa no ne ho eden pa enu na eboa anase wono ne betumi aboa ahwe wo so anase se bi obetumi ahwe adekura wo hwe so no obetumi ahwe so eyie na se ni pa kurei ana bambofo yi se na ho den eba fom ana na kodie kura esa etima ne ye mre time Herbal mixture anase ne capsules no so wonya ye dre bottle ba kope anase mienu pe na se wo no mo a ebeboa ma wo bambofo a ye immune system no ana wo nkomoa no wono ma ho den no etumi SCP esita obi a ne nkomoa ho di wo fom bia no eye na enye den kura se yare ebetimi abeto ahye wo so dani da bon setipa ye twam na waje ye furu ye twam na waje anansi twam na waje de bia wo nipadua no wo de wo yade ahodo e wo nipadua nim enu nti se wo no munura ahodo ani se wo di hospital koni abani ena mesrawo enuro bi a wano mo amoa no pia ne nyina egu baabi bowrem wo pharmacy shop Herbal shop chemical shop okwa also per time Herbal mixture anase ne capsules enu ne edu papa doctor asha daje e dia basa Ghana for ye no nom na ye drede bia meka che se ye abrofo nsa no bakokura eni ye drum e ye bibidro krogin se dia duro no wono mu a esi adwuma ntentem ene se dia no adin esi fenti no o haw bia ni ho a wono ye duro ye ede bebrew enu akikura no yare wo nyare o doctor se duro no utimi enum bi obi wono mu a wo yare o hweme wo se se de oba peka adure ho asemi die metimi afa adure aka maduro ho ana ane mame obetumi anom time Herbal mixture na wo bia wo de waduro a woda so na san aka nipadua no isanse wonum ye duro no a boost immune system ne na dia ma wo hye wo nkomoa ne edene basa no a waduro no a woda so no wo de ka nipadua no a ma yaresa ne fa ho die no ba ntentem pa da bia ye tena sese ye kanfo de maye maame no mo a mumfie kwanimu ya papa no ma mumfie kwanimu da bia ma me complain ni kotodwe ni sisi na ni subiri no na koma bo ntentem empani si dua wo nyina na epo na ebem ma me wo nyini de ya de bia ya papa abehye nipadua ni mu no time Herbal mixture no enu ni edu papa wonya bi na wono ma ebebuo sesi wo nipadua ne ediama ebasa na otisia de no wonte ne nka biem tipaye akoma primu ni anasa akoma ebo ntentem ni ade no ni nyina ebefri honom ye dre de wono mu a na wo si ban aboban ewo nipaduam afri ade ahodo nyina ho enu akikro na wutu yade ede ahyeda enye na ewo pharmacy shop Herbal shop chemical shop okwa also per time Herbal mixture anase ne capsules ye number na frey sansa higher debre ena ye adwuma ebi na mantimi amoya de so ebi kura na maboso na mantimi ankyerem number ne ye 0244 41 76 69 0244 41 76 anu achi no awie ye kanfo ye duro ne de amama ema ebronya ne ye di yetim den pe ye duro yi bi na fasiesie wa hemfi ho wate me so be bia onkomo ahoden aba fom ana immune system na ahoden na aba fom
nenam so ama nansen wo ho a wo hu ehaw kakra bi wa hemfie ho ohaw ne bi ese wo ho a na ensuo agibum na abegu pantim agibum na abegu pantim mesro ensuo de be yetena sese ye ka kyerɛw se ensuo gugu sa no ema hemfie kwan ne eye kese eba ne se wo no kunu ana wo kan kyebe di mpamu agora wo bon sa fe na de kakra wa kyire eba ne sa na wo de hyempa mesro enye empa kopetai me cheche ba Mr. Neno no ebe boa ma se bi ensuo bi abetai wa hemfie ho no ebe twini nyina afiri ho wo bi se me de ye pampan bone se bi o me ni mi kunu di mpamu agora pampan ye be fra hemfie ho a ebeba no enye nika ene wunua ma no mo mu wo sa haw ni nyina no time e cheche ba Mr. ye de ba ye no ene safo ni nyina no wonom esre enu ti kopa binom na emu ntu pampan bone ase enfamfiri se bi wa hemfie ho mfama sensansan nsanyini ena begu ba so prekese umia nsan ne nso bi kogu ba bi na no so aye nsan foforo obi si ma hemu ni mi hemu nyina da ensan age ho nyina aboso ana wo ba wa hemfie ho kekaw ho hyehyew obi si mi ni mi kunu da wi a na se bi ma se ho no ho tutume ya na moja kakra fra hemfie ho na eba time e cheche about Mr. Anasa ne capsules no ebe boy yi sa ha we nyina e de free ho wo ba Mr. Bronyen num ye dro time e cheche about Mr. Anasa ne capsules ne ma wo mu enye de na wo kunu wo ma mu se ton so what ya say wo mu e de no na wo kunu so agire mu sa bela ba no e ba ne sa na bibia konkan sa ne e kan form be ma bi ansansa ha be gu be ma ho wo be ma no ya na enso free mu na eba be ma bi si mi kura de junso kam ya me tijaw e wo me na me bemem ekeka me eya me pepe ne ade amesro time e cheche ba me chane capsules no wonya binum a ebetumi abo papa enu achikura ne bema se bio wo ho ananse bema timu se emuduro no eba fom bema ne so eti on eba ne sa ha dwene because me se ne ma na aba no de o mo pedi mo oden enu o pedi sunso atiase enu ti entena se ema obema ne se bi yade amagye mo so kopa time e cheche ba Mr. Anasa ne capsules no na wonu maduro na ma abustu immune system no na yare bi asabi abeje wo be ma no aboso no eno so de bre na efiri ho wonu me yaduro ya eboa ma wutumi eye adwuma wo mpam yie pa esanse immune system na ho de no ebe kosoro eba ne sa no yade bia be firi be ma nim eno ntubo nso wonu oba de hia wo mpam a wo bo ne pa na ni je na aba Bronya dia mema no mesremo momo ma ne maye na ema no so emema no momo mu se tuntun na bibia enkonkan na ni nyina be ko yenso time Herbal Mr. Anasa ne capsules me do papa e me se bre na so me so ma moya de so a enkasa time for de wo mo ya de so nti wo mu ni me ya de no aduro wo ho ye wo ya de no aduro wo ho kwa ma ne bro so enu nti me do papa je number na ye sorry so number ni 0244 41 76 69 0244 41 76 69 I said time no TIME ya da hwefo ne atiefo ya da won so ase ya na atiefo person mu hwe say omu aye do fine ahyehyɛ I mean sure ni na ya time for ndo ni bia bye bye yo Ausia maya dofu ya kwaba na yentu adwumadie no so Sompa Nkomo bola style ene Friday and I de no na Lisbeth Sakwodie complainant dodo na friend mafia mampontin and na wo free buy was say ebe mama like de ne fa kwan bi so na ni hye danje ho wo hu kwan a won fa ne fa so e mo no ankasa ne ho nto no wa brabo mfi say o tete na brabo court in court lazy pacho akwaba ya na mami na ho na muti say pacho na mi adomi ho ye also about who bad free COVID ne ho ana ana mfuturu no mfuturu na memu susu yoya and obeti me dia katawa no akasa why anya hwe e beti won kakama sa wo ye okay there okay okwa sorry ana say wo ye muslimini ana so na nanom mbajo me kwa sorry yemfa atwe kronkron no ma no na onso mamamre ne amane ye ntontwene pachojiwe kwosoro me kasa me no abodin dia hye ho eye me udin Maifia maba Sompa Nkomo so yi Sompa Nkomo so me shebo se semu a mebeka nyina no eye no kretrodo kontomponim zerade boame ebusia yenkwai na yentie Elizabeth na semu a wode baaye
ɔso ɔpɛsɛ adɔfo atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyina ne producers nyina tie bi na yɛka bi ma no nti no Elizabeth yɛn nyinaa yɛ krado deɛ ne de wo nam na awie ɛdam ase deɛ de me nam yɛ Malek but ɔteme maame fie ɛwɔ bo anim na boy no kwan ɔde me maame nam so no ɛnyɛ yɛ dɛ yɛ nuafo yɛ nsia yɛ ba maame timi kan wasam yɛ ne wabɛkasa sɛ ɔyɛ panimu nto yɛ obibi kura na fuani to na ne ntena sɛ maame ana yɛ funu maame osi yo madam yɛ furu won mo a maame timi frɛ sɛ Malek ne na bɛko na ne dan baako oyɛ fie no ne hɔ no ɔde niema no ebia kogu wudo wopɛ abudan nani ayi mu niema obisa wa na odi na tana dwetwa no mpoa yɛ no kura de ne nyina akyi ne madam enyikan haye na nansen yɛ kwa yie ane yɛ kyerɛ wo sɛ ɛdan no untua aka wuti mu free enti no tu na fa maame ne dan ma no no nya na somdue ɔse yɛ no so de wontu na entu kyena ana yɛ sesa yɛ de ne ba ayifo ho wagona anwie ka ane yɛ twa aso ɔsɛ fire kyerɛ kɔ bodua ɛwɔ fie hɔ sɛ me maame tata no me maame ha no enti dua na wabɔ no so no wɔde ne mada ase ne ja Malek ne na akɔbɔ maame dua sɛ wɔde momo da ase pachaane sɛ wayɛ ne den sɛ maame ne tata no maame no kakra no aba fie hɔ ana mewe ya yira ana mewe wahen ani ade ana maame no so kyerɛ sɛ ne niema na obu punu nani no niema ne bia yira wo so na ɛso obisa wo wo so kɔtra wo wae wo ho sɛ wo yɛ trompiata enti bibia wo na wo fa wo do force no afa de kolo no ana obo odua enti nana ba ko nso wɔ agona ana obi kyerɛ sɛ yɛ nkɔ hɔ eba me wafa ba ɔyɛ konfo ɔno no me bla afle no no kyerɛ sɛ ɔmo obi a ohwehwem boy no nso yɛ de asɛm no kɔma yɛ kuro mu kontihene so wafle no ɔbae no wɔse wadane ɔno nso gya asɛm no tra enti na kyerɛ sɛ yɛ no yɛ pɛsɛ yɛhu sɛ ɛyampa sɛ wabɔdua no na sɛ ɔmɔ odua no ɛna obi kyerɛ yɛ agona ti agona no kɔmfoɔ no na ɔkyerɛ yɛ no na kɔno nso yɛ duru agona a yɛmflɛ no na wɔno no ma yɛ obi na yɛnkosi no so na nipa koro no hwehwɛ ma yɛ sɛ ada sɛ dua no wadane anaasɛ ɔnane yɛ a ɛna yɛsi yo enti kɔmfoɔ no na saa flɛ sɛ ɔno wɔntimi mfiri yɛkuro mu mpanimfoɔ no akyi anyina hɔ nyɛ bibia nti yɛma assemblyman so nyɛ dɛ emlem sɛ kontinina ntimi anyɛ asɛm no ho bibia de a yɛma assemblyman emlem ana gya yɛ ka kyerɛ assemblyman ana assemblyman sɛ ne no kora de ɛnyɛ den ɔbɛkɔ mampo akɔfa policefoɔ ɔma ma bɛgyina hɔ ahwɛ ayi niema no ana me blame di no akyi yɛ sɛ ɔnabo sɛ yɛ pɛsɛ yɛ sunsumu ade obi ansa sadua no so wabɔ a wɔso wadane sɛ yampa sɛ nyampa nti onya abotre maye ana so yio ana no se ne agona no wonim de obahwe mu amaye no wonim no ana ye ba agona se sa asem ni nyina wo de bae ne de na wo de bae se na nkasa de ohin no so abu yafa so on so agiska no on so antimi anya hwe amaye sika no so on fa maye so on fa maye wo hin de wo hin me pa cha agona e fa na na bo ache oye nkonyasofo ni bia na so oye den oye hin ben yo wo ahimfie hobi ba munim ne pro ono no agiska no mi producer say eye nana chiame chiame hina na say nana brampa chiame hina na say chiame fo ni bia agrama hina na chiame fo ni bi agona man hina chiame fo ni bia aye ntimi nsi so say chiame hina na say bia say okay sika say na akwa ni ho but 8 million 800 Ghana cedis. Okay. And to say ne be ma na what if your mama mi se o ofre hen o tu free wiem na obetena o mama fie mu ko hu ne wo hen e na obeye ka age edan aboso yi. E ba ja no so fi buanu mo na no ote empenem. Ana ne yere anyem. Ana ka so oba no mla buanim. No mepe ba bi ntena enwo. Entina me maame no wo kumase. Ti me maame onu aketoa e na wo buanim ho. Ana baya no babu anim no no kosi me maame no so se wosere no oje na wo no pe ba bia hoya yi na watena awo ana me maame no se yeso obo me maame ankasa mane enti me maame no
ketewa no eba akumate no baka kire me maame nti efi enamu maame ketewa no so ene ma be ma no betena efio maliki betena efio na yire no enam na yire nso no de betena ho na yeda na maliki ne be ye ka wo wie no na ade na si ye wa wumpo ono no oba ne fla ne se wanya dan ne bi no ono so bai no ne betena ye ono ne betena ne da bia ntokwa ono ne yire no opemfo da bia ono ne ntokwa da bia ntokwa ana oba no so kwa kire ne se ono so fi krom ho enti ne dia wo de ye no obekọ ne fie enti sese no yɛfa we say mra sese ampam cho abrampa yɛ fast ye we say mame sese no nanano a oje chame foni bi agona ma hene chiame foni bi agimo 800 Ghana cedis ya won fa maaye na moto bi nso wantimi entu amfa ho anya nto enye ntua na mare ken so mpese ofrifi ho na duabɔ no so e duabɔ no so no sɛ ye wie no a ye de bɛkɔ kɔfɔ no se ye mfamla obanya obi ama na hwehwe mama ye na ɛka ye bɛbɔ bia no mare ken ne betua we de nana Mamitia. Emi nwa kakra se duabɔ no opre sika 800 cedis no. Ene efie na obetu afiri mu no ansa. Efie no na da TV ne so no. Mbacha ne. O pese wo free fie we se mu ansa. Mbacha ne. Na oji we 800 cedis na ansa. Sa no abeduabɔ no so. Na mo be wie na duabɔ no so anya mu bia no no koya na obai. Ana munya short so abodua munya short so abodua no so de munyi duabɔ na mo se wabɔ ni mfiri mu yi. Pepa John na yere ya de yeni ho obi han dan bi enti nipa kro no na ma yenya ayi no wose dua no so de wose wadane no wono ohun so waba fie wa bedane dua edua no so de wose onya aboda da bia so obebo mate da bia obebo maleki ye hwese ye ne mpanyimfo betwetwe enkomo darling bronya beye de promo no aba enu to mo si omo obi afinhyiapa na oka kire wo se wobebo wuti a eya na o de darling wonom enwene bi etimi abona bibi etimi akoso na obesima no o se wo ye hairdresser na akoto makoma akose edu ekwa ene scratch and win no na wanya bi ene o scratch ya no ane se wanya airtime na fe wa start build points in kakra sa se be ya usu benya akwanya na promotion wetimi edimu edeno ebi wose ma honye fe wa black pedal nwini bi obesima ene de ka ho aye tap send December Sambra promo no de aba na wonum kwaya wose wasaba wa manone krobia so person send sikabo my Ghana ma se no mo tap eho ena wose wode wani ekire ko na bibia enkoye from a Liberty Conference o mahne yodubu ache ene food for thought ato kese ya December edition no nyame ya domo a watchna na watch pepepe Jubilee Park ya de hyehyɛ so ho mama Esther Minister Kwame Jedu Minister Moses Oke Minister Kwaku Jesi na afi mama Esther nyame cho munyina eba hunyom ama ye de ya seda ama trade ampo basa ya dom pempen so ya wode ya bedrue enti bra na beye enhira ba Herbal hospital so eso waton so wo nkase no mpe de ato afre ho de abuo de afriche woto no nyina de amount dia ben ne frɛ wonom sese 0244 08348 abusia ma yensia senom nana mensa ne panyufo ne kasa na yenko ye lose ho emra sese a medafo mpa cha me mo akwaba yana wapa yana mo ayefe medase asusu anheda medase ameshira pa mo ayefe ebi afre boko adumini boyenkomo simadu yetie yo ame ensure wapa na mumu ene ejuma right so me fa ne nchiama mo na mama fishia pa finko yo betene nka onko so mamoni e no so de ehia ye twan ne pa ano kre asa ye yi ni ba na man kasa bronya ne de metwa makasa ano kre fa se makasa asa betene nka oba na me ne ofan send me yate and I was send us was send na me Sunday wasende na for tuwa bi ensa ba na ma chebi ya to bi ya ma na members and producers ni nyina abige na no ya ya fia je obedi sika ano kre ina kama ga pa mamu ene ejuma ene awie yama Sompa TV ahwefo nyina ya ha mu ene hwe otienka on radio Sompa 93.1 megahertz yama mu ene tie ebuakwa Canaan Lawson Herbal Center Kumase Asante Mantam na motienka mo hwe yede efri yamya dum akura yen enche
na bronya no etwe ne ti so di kankan na no yebedi yebenom atenka ene akono ewo yemu enti ebeka ye ho hye ema ne ma yebedi ahia na enkai se yade nso ho ana mededie mu obi enya yade enam onum mu obi enya yade enam ennamu obi enya yade ne santi mesraw se bambo eye esne ayesade a menkope yade na nkosa boban ma woni padua boban ma woni padua boban ma woni padua esane se me hu yanka de na aka akiri ene yade pina edi ni penya ehani paadwen no enam ennamu ena eba aware pina agija aware pina nyinya ene gianim ya me ka sembe se awade emuda nyina de aka nyina ka ho bi nanso enna de wifemu a enye yie enna awade so ba koda ese benu da won ho aye won hye ba ko hwe asa ba ko be de ebe pagya no le santine sraw oba no unye ne ho ade unhu ni yie ba ma no nyokunu unye hu ni yie e ba wo che okwa ne ho a ya boban ma woni padua enhye ho a men fan shim asam no kre yen to sabe if it is not on it is not in enhye ho a men fan shim obetime so a chon kra chon abstain and now the crema partner be faithful and now your condom use ABC no and safomi and say boba pomoden so every pay I mean ka was sabe HIV nkoa na nam enam eba yade ahodo aka from bacteria to fungi to yeast infections abekwa Lawson Law Care mixture Lawson Law Care mixture Lawson Law Care mixture I'm your domene but yen ka wiase afa na nyina edu Lawson Law Kenti the virgin doctor oba wo hweme oba yo bamu a oba yo besima be ma ne be dow na obediwni obi ntim asem a e ma no wa kwantum bro nga obafia abegina home na obede na wo ye de ama ho nya mo no ko obedie no ewufo ne nko a na wo kono ko obawie ya ponchi no na emum no sabe wanem ho etesen pampa ba ho ana sabe wase kwa bi ayekese ana ensa ategu ase sabe ana so watenka no ekofom ana anu ye na nko yi a onka sa wonim yankomodi tenten yankyeremu menu nkomo ncheni panipanyo abeton wo udi nkoma de nkoma adura ayekamafo emanam ensa yade Lawson Law Care mixture na enkawa samamfama atenkare beba bio amani gie abawade ni mu a oba yonho droate abraon Lawson Law Care entoa miensa aboroso na enum pampan bone ekekame ehyehyeme enkaba me ho enso ego me sabio de bia me chamoase panty line ani be fi wakwa Lawson Law Kenti obedi mo dance be ma wo hweme mema sem eya jionsem anesa nyoma nye sabe ade baako wanum nnuro wabompane wahyefi yo be me sa aka me saketwe kete eka be ma nya basa enya betro yenyina so oso ya bema o prostate no e o se tiapo ubegunsuo onchim ubegunsuo ebi enkem ubegunsuo onti ya obema nimu a Lawson Law Care mixture awde ye wunsuo e dia nom memadro Lawson Dileman capsules 8888 o the Lawson Law Care ni ye wunsuo dia no to pai Lawson Dileman na bro nyai die en na chi nyina no awade be ye de opon de be sipi esita bema for Lawson Law Care nom Lawson Dileman oba nom Lawson Law Care na o masem no enwie peye eba na frefre fa enjumadie ho otodro bi obanum ne sen opedo do and atu aton yemmon komo ededie mu nkyerɛkyerɛ free counseling on diet de na abedie de na abegyaidie de na abete so bonya brei anwanuane srade nuane enammo bujanam yanhwɛ ne ninku hu yɛ yade abegya kunya nipadua mu
yɛ ni kuma ahoma yi so 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 619 999 0248 619 999 0248 619 999 na enchemu bi a wo pɛ abalosin law care mixture abalosin delay man capsules abalosin herbal mixture etimi no wache man pike be som na simana ya aka mu nchemu atumi da ba man ke wadare ma menia okay reverend medasi ene eyifiada se ne yebetimi agina brane na yayi adwuma se de se ne fata efiri se yenkodo yempam yenhye yenyina ka mu empai ketia adum ntonso mampon ni nyina no se yakoma no etimi aboyie enti so yonipa no wakoma no entimi moyie mogya no entimi ni afro ene asane a edro ba kopa erida so mu yaso ahwe di hu adanse amekanfo edi amawo Lawson Herbal mixture misro obi hweme o tie me woda sori a na ya asem ne nsa nyina keka to so agye so to ne boase biebie mu baako ansa na ne nsam atimi ada ho edi ama no obi tie me odo nsakora akoka no widie ya na wo su no wo kam efiri se ekuro aba ne widie mu misrawa obi kokata so a wontimi na wo pene ansa na ade achi okoda ha no akoda ha ne honam nyina tutu no Lawson Herbal mixture dura ebeboa na isa no yema nyina ade afiri so meka sei obi ehome wo bre obi akoma etwe no ebo ne periperi obi BP ekosoro obi ne nase atata ya pagya ne kotobe hunu na achia ne sisi ya ne ya eduro ba kopa ye di hu adanse ye de ani ehunu ni ya no ka ama ye nkokorafo ne mruwafo ato wonpo ma atwene edi asa Lawson Herbal mixture adi aya na ye me ya se aduane ne si hoyi tibidi odo nsa wowom na wapia sinchen obetimi adidi ama ho atowa Lawson Herbal mixture misra wa hye no so fama me se malaria yare bone malaria kum nipa ama bebre no akadem obi koda no okekekam na me so daye ni abete me srew sansem we se nyina ebefiri hodi amawa misra wa se obenom Lawson Herbal mixture hye no so malaria nti obi ni ti epai no wasi ye me hunama yehye maposo maye mre manum ya menwuno mentime ne di o number 1 anti malaria product e wodwa so Lawson Herbal mixture e ma ne hye no so se bosume ni nyaduru na bibia beba kama enkoya na sisem amaye minhunu so esisi so eya meya anade ande bosume so na oba bi wo kra ne so ate bosume bia mesrewa sister sade we nyina be free wode amawa Lawson Herbal mixture yen na make for the ama say pomodia ba bia etum aduro bia akwa we sabeka bi emema ene ma yenya mfinhia no edumienu ede ko etimi num bi hyene nso se oba wafa afuro ene de omo akwada no fo de ontimi enum bi kwada sofo enko Lawson Enterprise ene DVL office no ana edi nhwe animu eno ne yemiensa Lawson Herbal mixture law care mixture and afi delay man capsules still a ho na ase no in kind yene moa anenom yadamu ase yes yada ase okwa menkra mpacho tuma papa mai obeti nso hia endi bedi ebronya wo fiase no say Dr. Brother for science for ye ni akru so nana mensa bramba say nam dodo won say kwan nana yenhwe ne yenfrɛ Malik na yemisa no bia na Elizabeth asɛm o kan kura tan no tan no na bia obeke kan sɛm de agu ne so yempɛ ne sase yɛbɛsɛ mpapanyi atena fiase no nti yɛmmɔ yɛ homoden sɛ yɛbɛfrɛ Malik na Malik sɛ wote yɛnka nso ampakyɛw yɛfrɛ nti ahoma na to mu ana sɛ nkɔkora
Nana unya ne twetwe nkomo na osesen. It's currently not reachable. It's not reachable. Chame na onya ne twetwe nkomo. Chame ana minya ne kasa. E first kasam no ho. Ene yin nyina. Sa. Tie kwesi se no osesen. Me ne chame kasa na chame ka kire me se. Maami ene na busuafo ba ho. E de betu o manim se de marek eyi o muni. Na ni nyina ne se na yire ene kosere dan no. Okay. Ansa na marek free baby owo no so aba. Na se dan kwa amfa ma o ma hai. O metena fie ho kwa. Na de marek ye ni ntina busua ne se o mu hia no fie ho. Nto mu hia no na chame ne so o mu tu nipa. Ono aka ho bi bai. Marek se obeba. Enso wa ma. Ben prenum prensa wa ma. Tina maami wo musika se wo ne se na nkenye o chame no na no mo hwehwe no akọ ne ho. Na nko mo pe na so dia mo mame Malik ba so bato sa akọ kasa festival. Chame se otu hu anamon. Okay. Na de wo mu nie sika kwa ahemfie nsama. Otu hu anamon sika kwa ahemfie nsama. Okay. Nti ko direct o mamo makọ eye mampon. Sa kru no mo teso no mo free so ne ye mampon no mo hye nase. Na nko direct o mamo makọ mampon. Sika kwa ahemfie masesen. Na sama o ka kire me no se sika kwa ahemfie. Eno na etete nsam o twam bi Malik mfa odi ejano jan Malik krasem na asasem na chiameka no sika kwa ahemfie ma ni dwumadi e wo se die no odidi a ekwa ema sa enti ozo o maba obe prince Malik so obeba wo ma ana akodu ba bi aduro no na die enti o ka duabo asem no omo ede kotu nipa bi ani mu die ani mu se omo ko Malik ho no mako bisa no die ho be die enti a otifie ho a wabodua no ana o ka kire omo se obeba omo no to so omo nyina kokochia am say control amomu yese nko mbeba efie ho control won hefa aguna ombeba fie ho ebusa Malik se da be na beboa na amomu nyina kochia ewu fie na omo de ba o kana asem na oyi bi firim nse no nkomo no ne bra no nkomo am ne di ye no o se omu kochia control aguna Malik bai ana mpanifo se wo se why ceiling watwe light aba ho ednyama a waye antiama atifie ho no ombe so ombe hunu sa ne nyina so wawie a eke wo ho no nkomo asese na de atena fie ho sa asusu ana de dana to dia wo so watena mu so ne atie firim ana Malik di tu mu se ne da se momra eda ne du maami ne recontrol fo ne koya Malik ni ho ono aso na ka kiro mu se pono mintum ti se mo ba na mo koye no mato me bo a omo koye ne entu pono nim according to ne brand ne maami no ba ono ni won to mantimi enwura enti omu gina animu na emso mo twe omo mene hwe se emse wonye esili ni ade eno no gina so de bodu ase de ode na ni kura hwe ne dem ho nso ne nkuno ntina me pese hopa na nko de fa rent control akọ omo se wo se wa ye dwumadie bi wa ne esili ni ade ena omo ahye da se omo nyina bi ye kohwe na eda ne duru ho no mko ene oni ho yan top no oni alan kojo chamate na na nam alanka yiku kwa ofe ya be yan kwa ama ya wo wi yi o wo wi yi enti amafo ya wa yiku kwa ya chiao se wa ni kan bia ware nti na mama kan sa butterfly enti ono no so e campaign team members ni bi enti omko bon continue say ye no me wa ya silia yan hwe say yampa eno mo hwe na se bi ani ho wa libia so ibia ene de waye like in the watching was that denim e ba cho watena fie won fie sen to otremo e ko 2 years ni 2 years mu ni ekoi nana mami enfensia ya me ya adomo a e ko ho na sankoyi a ankoyi na hofo no na mo be na omutubu ano sa rent control for no mo enuano mo wo aguna no we see enem say de hia wo mu pass sie no e duanansa na free me royal wo Ashtown ma me mo Herbal me dofo papa bi ha na wa chia me kradia ma me ayrepanyi wo wonti ya na wa ba be hu me na bibia ko ye beba ho na me ya adome nu juada na yakọ ho na wadaroma yenye Malik de ye be kwa akotunu one time I am telling him say one free fear ho anasa wa ma me ya ntina se na ya anye hyehyɛ ye hu ka wabo
na se de ni sika be ma no amna kopa bi de asoso etimi de aye na o se obetena fiafie no enye ne de apete mu asase na hokwa enti obetu fie wonti opa womla fon ye friend wonfa we don't have time e be spend won hu nti no ho no krapo de obetu akonti enye issue bia eduabo no so am assuring you say na me akasa me wura na na free wo eye Ashtown ti ebekọ ni akohwehwe ese duabo no waba mpa yebeto nsa de afre no bofo ebekọ wa ko invite no wa manso so a ende nananom aso mu nanim kwan yo mu de befa so ama mo so mo ho atimi esam nana we fa sima ba ko ka bi na yenko yenim yo mabro atia de meka ne se enipa oto no mo a hwe onwo yo ne ma bi ho okọ hai obi da na akotena obi fie na nya wo dia okọ a wentime mfanko malika ye kana semi hwe mo kakra afuru no anwumre ne ye no eya ade a wo ye anu so no obo dua yesi dua body ope papa obetena wo fie na se utu na akoye manso tie besre no malika wo se hin no wo eye aguna buani hweye wa wo tie bia no to ne nkra se so mpafo hia no ye frɛ ne koso wonfa mabre watia me nipa bi ntenase no mo mfa mra nse o mo nsem according to maame ne nua ba en se o mo maame no kwa ye maame abrewa pani ya nani kra hede nwuna de sa echi abrewa wa ye kakra create mesifie se da cho de beja no ma no nko antime ntena fie o ana oba wanyim ntina ma woje eye ode fie ni ma mo se mo nkotenem wakotenem ni ya nye ohia na ko atwe light akofie o na wabotini ne kra na se ye no wo kasa anka ye duaba asem anka ye duaba asem echi maame tia ba bia maleki tie ye bia no ye besre no o me ntine nka ne ntena so na so mbie mra ati good day pa cho remo mamia bekan yenya futuo nkoma efiewurafo yesre efiewurafo no mse madam Roma yenyina yenim kwan efa so yesi dan da bia meka me se dan am sabe wati ani yedi nkomo bi edan si esika wura mu ensa ama bra wan kasa wo bebre investment ahwe ni mu no kwasem se wo fi se wo wado ye bi di ye wo bi na nipa kro na emobbo na wo de wo dan ma no wabra wontu aka a bokra ta ato so okay nipa ne ba te se de maami ya no wanyim ya wo ba ye ebi a me de nine ma wo wa tu ene ne makrata ko se nipa sade na wo ba na ho mobo no different from na bi obenya gina e china bi na obagi fie ne de e de aboso ti mesre fie wurafo se wo de ma no wabra wa fa ma na han ana ne hu na hia no na ade ma na ene ne nyakrata e bere so wa ye de watu no de to so mienu e dan a wa fa ma wo bi a han e ma ne kwan e ma ne nya investment wo ga e dan ne ho ene wato ceiling wato light e fie na ene dia eti na wo light no light se da atu a ho ka no hwan na betua enti mesre se wo de dan ne ma no wabra wontua ho ka wabra krata bia na so mfunso ene enu ye mfunso edi kan de to so mienu ma nipa kro ne fa ne sika meye e dan ne ho adwuma se wo de be ye dan ne ho adwuma dia ene na wo ne ye krata se da atu wutu am sika be ma wo anasa wo ye wi a wo tena mu mfie duduo se ya wo kwa menu ni dan se bia anasi ka se bia eti efie rafo mo hye ne so wo saa e kwan ne so ne ye ka kire malik no abrati efi sa abre ko nyina e kwa bi so wontu watu kwavi sabe mpredua sa obi enya wo papa ma afa boni se ntua ne ka abrewo a eja ka enya dan kra woni misasa bi nipa tifie ho eti enya dan a obi kokora obede obenya nsu asa no na wade ne dan ma wo akwara de nam so afede wi ase aduabo mu na akọba abrewa no e de ne ma da ase obi ma oba ena me so obi ma o baby one day kura safa wutitu a wabo ahunfie bebrebe o eti nye se wo de boni se be de betua ne kanti kwan bi so no efa ho ni sika akọ wura mu yampa mna bi mfanye no tu frifie ho na ma me no ho nto no okọ dada enti okọ a lizi mo ye aduana ya no akọ sister spices ni bi why na fatwa woni medidi peche na wasum enti menwompa cho aduane bia na bia best mi hu bia no ewo edama so abuso no asa 243 535025 offices about saboni enu nti ya na mane ma etwetwesi na bibia nye kama enkola omobu mo nsa eyo mo ko school na kwaji bi se ne bag ma no ya madroso nonko kona kwaji 0596 607-858. Grow fine mojadro. Eye mojadro. Yeah, didi. Eye grow fine. Na won numbi. Eye grow fine. Eye grow fine. Supplement I would want to. Na kwa jibi. Yene ekoko nwa. Kona kwa jodi. Ebusia boa na efo ni chire mo ewo pharmacy shop bia na se be bia ton bibidro bia na kwa jibi 0244
596532. Na Sister Patricia no say New Jersey America memo na Bamo Wood and Hantankra efa no konse do mfimpi mienu ne do 2017 na ofrimo na ne yonko bramofo bi aba Miriam Boate na afa Abigail Boase asetena pa na wonum nua Patricia no mutiente no ne ma mienu a wogya omo etopese obeye wonum adoye na nkwada na enya ntie so mu wonkran bumpuni mantemo shanshan bobo ene gina no ntini yesere obi a wo hu nkwada sister gina no ya wafiri mo no na woda so no wo hu ne ma shanshan bobo ne gina wada roma na watimi afre emei na bibia so atimi akoye 001 862 621 8342 ana 001 732 890 9809. Elsia Obo Herbal Medical Research Center. End of year promotion. 16th December up to 21st. What the amount is 30% at the free so 0257 472506. Have some mixture and the capsules. They all sat out. 0240238310. Ghana grows. 245-775. Charlie Prestige Ghana Limited, the 2 pure natural. Sabekebi, 0538 141-360. Gentlemen Dental Clinic. Faith Homeopathic Clinic. 0244 583-859. Leicester Ghana Limited. Amuasie. Kona kwa jo die. Bibia enkoye from Pebi Tuton na M1 0501 390-337. Na Holy Mosquito Spray. Tontuma dro. Kona kwa jibi. Papa se. Kona kwa jo die. Spino dane. Emwa bia nkase no mu bia no efie wura ni nyina be yoma pie 0322037623 na obo so yakwana so ya bo se yade bia woni kira opreka preka powder no wode Herbal bitters no wode abaya no akope bi e kira kwan wakwantu ho nsem na expert me kwa bruchiri no de watu kwa ye nyina fie ni nkirim ko obeye bibia de amawo 000448 edichumwa bitters mami obaya che wa pene se owo no fo ni kire mu ho ni nyina bi adedia wonu mu atoni mo dro so no kono no manko capsules so ebeboa o mama de 0599 415-191 na wanje so legacy night bronye nyina ho ne nyina de ani kire ye kwa ji ani odofo na hefia che fani pie boy wo mu nyina eba enya asem totoa body a ticket no egomu ahodo wo de opese utobia je o phone no fa no abo *713*33*20# na watime atowo de afiri okwasi ada 29 December nyina de ani kire mu hotel na nyina ye wo hobi so munchemo no 0550-799-375 Joy Cam Roofing Company Limited. Ye baba boy da so bronya yimu ye boss wa me fie wa ye kama e ho be nyunu fo ni kirem e ko omo boss ma ebusia ye bekwa homa no so na ansa na no papa bi bai fie hase no mu abra na ketecho be matiasie na oba no na wanya kidney ne sa ehu ateche mama no wa ho no pa ye nyina ye ne hu ye obetina hase no mo sa papa yi amene ne betwetwe nkomo yi ena o ma na duro wo hye ne na wotwem no pe na 3 days pepe na baba wa na hyase na ne hu nso na ahohono de ahohono ni nyina na atwe afa watimi didi kam obi ano ntimi ni de ntimi nkwaja na so ntimi nya hwe afa de na kyese ni nyina afiri ho
ene oye sekatacho eto ye ntinu owu kwan ye obefa so asa berade ayadom amwasa abaketima Herbal Center buakwa ena ubehu no papa mpacho ma han madam wona mote sen yedu ho adanse ayemfere ye nimbia ye hu nti no abibia ba ye de ye hoahoa ye ho na boye nkomo simedu aka ne ye jai de amaketima de be na ewie wode maye Ketima Herbal Center je edi ka bompa ye wie ne de tam nti ye ka kire obia se Ketima Herbal Center ye ba ya se mu nyina ne se ye de ye tu yare ase na se yare ye de asi ani so kese pa ye tu ase ama se amanfo nyina boje so pa ye se yare bi ti se enemu yare bia ada se gonorrhea syphilis ana de keka ho yesi baba so kenwe no mema ye nketwa no ana Ketima Herbal Center ye de sie ni so a etu ase the Ketima Herbal Center nko na wo ba ye betima ka kire wo se sa baba so no ye de wo Ketima Herbal Center nko na wo ba de ontie ne se ye kan Ghana ha no wo beti bi wo ya no se ye ka kire wo na ye ka kire wo so ya no kure ye kwa ne ya ba ne ya ka kire wo se sa baba so yiramfo no eye ade a anase na aduro ebi ni Ghana ha ye de se ti abo adenti ne kasa ye wo Herbal mako be se du ba ko aw matesi aduro na ma no hu se ampa because Ketima Herbal Center ye nko na ye aduro no wonu ma etimi kum wo bia wo mu ekum wo bia because baba so no ayemo a opa meken so se mebu a koda hospital anase kotena wo mfie du na se seti bia wo de yale no be sa ba ifi se ba bia ni ho ma benya sa ayalesa no ho no ifi se wonya ayalesa ebekum wa na fi widi no ma baba so wilemfo no etiwo so ano no anase HIV no etiwo so ano no enti Ketima Herbal Center de enti ayeka kire se ye de wo no wo ba hu abofra ketuwa bi na ya wo no ya ba ya na se bonka ration egu no chese enoma bi a wo fam no obekọ doctor no ya ka kire se infection no so wonya ho aduru na saa titi a odi ko mu nyina no e de ntira ne ma me ne papa wo mo anya saa yaresa no ana mo de awo mo ma ne mo ma no saa so na obekọ mo na oba ai be ma pa no no so ye wo no ne be ma epie ye no e kituwa bi be sei ono so de ntira ne ma me ne papa ana de wo no efise wo mo anya saa treatment no ana se ye ntimi o mu nya saa aduro no ma ne nsa ne yale enti ye de awo ade afa ye nyina ama obia no a saa infection wo no bia me ka kire se ye de wo no agi se Ketima Herbal Center nko na abete ne ka efise ye de wo no ne ba ma ti se wo no ba nshi ata na de ne ba ma so ye kese kakra no on de low spend count okay enti so ne ba ma ana ono ba shi a adanyankopo be ka se wo be fura na se e se wo tima wo no saa bre no enam se nipa na kwa no enti ma anye penalty no akra ne to ye fun ma no na yi afim na de otomo nso a enti ma anye afim na obeye nipa no me pa cha wo be hu se nipa ye be wo na to no de bia na adwunu hatu ya wo bi no ma ya ka che bi se su ba ya wo bi no aka se bosom ba obi kura timi gi eto no se na ma wo sa ba wi abra nso anya ne kura e baba so problem na anase infection no ene e de sa no ma wi nyina eba na ade ba kokura ehu kura ne se so wanyin se akura no kura na watima wo na ba wi ase na inform bibia ye kama no e bia na ne yemu ade no so ntima inform yi se tie bia akura no ba wi ase obi enti baba so ye no ma bia e di eni penya pa da so wonte se wakọ hospital me aka cho se baba so kum ni pa wi ase da da aji se Ketima Herbal Center nko na aba enti se wo ye be ma da hu sa sentence we ya wan hwe ya wo be ko se wo ko hospital ame akotreat na sa ya le na ko maya wo mano na emu ayede maya yentie wo mano me pa cho your number no your number no is 0246 91 47 17 0539 70 68 81 me see one hwe na so wo sa problem no ma obeka so kwa ko treat wo medical ka cho se sa ya le no hospital anasa doctor bi no obetime treat amana ko da ano ne ka binum timi fo Ketima Herbal Center na omo bi atem but ye de no kura ne ye ka kire no o pa ko da hospital ne di fie wo ha o ya le no ana sa de beba fie because se amuwa no ntimi nku na ya le no so nkoi agi se Ketima Herbal Center ye ko na aba ye betuma mo odura mo wanu mama mo ni nyina wu afuru ano na wo be ko no o ko triti a wa hwe na se wo ye wo blood group bi ho no ma ko triti a wa hwe a o nte kura se mo anu wo ho bi
don't know why I to one of the best 3 years going, no matter to bear my more copy pepe, or two and not bear money in Asa. And what I do, Mamma Musano. About the demon to family, which is million. And to why we are bit to baby, but I was a Fabra on fire, maybe found one blair. Yaliano Beko, Massa, a Brian woman, and to me quite that. Yaliano, and to me quite that. I just saw Becky Tima Herbal Center near Maudra, a bit to Macumano. I don't know why I say, and I say, Utilino, my catch was say, and I'm set treatment in Intimumabu Biano, Utilino, when you were with him. No matter what I have to bedroom go to jail, Obeko Hospital, I was say, go to Jayama Lacanca say. Utanya, Obeko Travel Nasi, now here, Unipet Yanbe City, one here, Obeko Confobia, and I say, Sophobia, my party will come to an hour, or could value, and I said, no man, Obe Femono, Okran, winning to. Na sanse mo nyina wa mbakiti ma Herbal Center unti bi da na menyi se hebe bia so aka bia kira ma wi ase na Uganda ha na se bibire mu ha wati bi da ka kiti ma Herbal Center ho bi pa cha wan hwe asa aboa no le se wakotra wona ase a ebeduru ba bi wo chempaboa be ka chempaboa no kra unti mi hye bi cho na ase no de be ye no na utira nye na se okowura utirim ana se ebi kra so okowura wo yam a eno sentence bi ade be ma no wa hwe abekọ hospital be ka se oksa obo se won fi ana se o yam ba bi eye wo ye hyew edwaw okwa e be ka se oksa opa ba num oksa duru nyina ko da abramu anu da won wizi ni mu wa hwe obetima ko wura wutirim no be si buo otimi ko wura wutirim ma se de otima oyam ensuo timi ko gina mu ana ya ka kire se oyam suo gina mu na oba na ofa no obese no saa na otimi ko gina wutirim chaje gonoria de otimi ye sentence be bre gonoria timi enti yatima yi obi award atobu gonoria sebe gonoria enti oba bi enka ote no na gonoria no sisa no homo no be betra mu a se no homo no be betra mu a enka be ba ho no wa hu ho no kran pampa ye be pie no ana wonu obetra utima pampa ye be pie no obi ka twa se gonoria obetimi de ade bi ama wonu pampa akwa na ho na pampa akwa abonku aboni firi ho na ma me se oboa na chese wo num nka no anu o nya no gonoria de ba obi ka twa se aya asambufuo bi a me se oboa o ti ase eti so ti ho no na se ne wo hu se obema no fu ana efo a emu ana efo obema no emu ana wo wi di mu no ene ye sa problem no maka twa se ade bia no akum bema adie bia no akum bema agi se sa gonoria ene betima kum bema enti misrawo se o ti wona se obema wu kojo to a me pacho bra ana wo hu se sa fashion no na de wudi asi a me si tutomrika bra kitima Herbal Center na obeduru hanoma bibia be wo kama ye de ka ya sema bibia be wo kama ye de ka ya sema ye ka kire pray efi se ye ka kire no wo ban so ase de ye ka no sa na be ya ma pepepe enti mesira wada se enya no nko ho ene yesa ba tam ni ntino ye tumi ene onye de enka nko kire enti mesira wo se wo appetite sinso a mesira tutu kabla me se ohine yire enipa maako enipa bi bai ona ni fiefo nkwa appetite fo no omo ye maako nsia ana omo to ato bai omo se kitima Herbal Center ye se appetite se ni adu na ye nim se ye betimi ade ya nwomo duru ya ma atu ya se ya ma ye da appetite se no because ya ka kire se ni adu enti misraw so wo sa ya le no na se me pa chaw e bia wo kwa kontu obi mu ana wo ko police ana soja ana wo ko ya dwuma bi ya test wo hu se sa na o ma we na hawa me pa chaw dia ne se efo ni hwe ba bia tutu me kabla kitima Herbal Center na wo ba ye be she tam dia to so ama wo tima akwa ye odwuma no e ma obi na ada wo misraw tutu Amerika wo ba kitima Herbal Center na me se habitat no enam tam no nti ba ko pe na me kire o sentence no ade e hu pa ba ko ne se wo ba hu asa wo fon wo ya abrantie pa na sa ayi wo hu asa wa ya brewa na sa kokra force wo de be ko hospital obi ehu da ye ne wo be ba ye be mo odura ma sa mo ni nyina be me se emo bia woni paduam bia no aje se kitima Herbal Center kwa na be ba ye fire number ni to janko for to frefro pa ba cho ye number no 0246 91 47 17 0539 70 68 81 enti mesraw sesi subi 0246 91 47 17 0539
0539 0539 70 70 68 81 81. ɛkyerɛ adeɛ mede ma no kɔ atwa to hɔ no ya meka kyerɛ mo sɛ yɛnnua maa no mu no a ɔmo bɛba yɛ nkyɛn no wobɛhu sɛ wawo mmienu mmiɛnsa na so ne nyina ne atwa ne yam wobɛhu sɛ aberanteɛ paa wobɛhu sɛ ne yɛde rɔba ne yɛde ahyɛ no bɛma mu saa na ɔma no ɛkɔ so paa na woahwɛ obiaa bɛka kyerɛ sɛ wɔnimu saa adwuma no yɛ wobɛkɔ no ne wantumi anyɛ dɛn anyɛ ama yɛ aberɛ a yɛ nananom atumi de awoɔ mmerɛ aduro aba oba yɛde bɛma wɔde ayɛ nkwae kɛkɛ ɛnyɛ adeɛ bi a wobrɛ wo ho wopa kyɛw saa nso ne yɛde rɔba nso ahyɛ wo a This is 93.1 FM. Center. Ekwan bia so no yɛbɛmu adwo so kama ama wo so wantimi ankɔ saa te bia nim yɛda sekiti ba Herbal Center we ahwene pankasa udru hɔ na abɛhu sampa yɛwɔ aduro ɛne yɛwɔ aduro frɛ no na ɛne ne twetwe nkɔmɔ na bibia nkɔ yɛ wɔ apɔmuden ho nsɛm ɛmfama Sandra wo homeboy phones edum yɛsem abia dwumadie yɛatom tie yɛ papa Sunday ɔkɔsɛkyi sɛ yɛnka nhyɛ sɛ ɔkyea wo paa wai Awurade nkɔso nhyɛ no ɔnyɛ wadom ebusia yɛkɔ nana ibi wɔ hɔ ana yɛnkɔ yɛnim yɛfa happy birthday ma Brigita Edu Kesewa we free Mr. and Mrs. Edu ya wɔnom ɛwɔ Mamponten nkyɛn Awurade nkɔso nhyɛ mo nyansa ya kyɛ sɛ nimdeɛ dodoɔ na atɛkyire na ɛfo aho ɔfɛn so enyini bɛyɛ panyimpa na ahomra fa so sa be happy birthday to you medofo Awurade enhyira wo pii sanso ɛna yɛfa happy birthday so no ko ɛfa enkɔma ɛyɛ spend love ɛgye bafo ɔyɛ mi ankasa me badofo me sister panyima me kwandu yɛ ɔpankro no dwom ne ba no ne Mr. Ejay bafo mo ba no na wanya 13 years and Glorious Academy here overseas ɛhɔ ɛna akɔ school medofo Awurade nkɔso anya wɔ adom roso na ɔfɔmfra adom nkɔ adom nyansa ɛne adom ɛnhyɛ wo ma na nyamesoro nso ɛnka ho nyini ɛbɛyɛ panyimpa na ahomra fa so sa bɛ ɛfama yɛ nyinaa yɛse ɛdɔ papa yɛ my dear ɛnɛ me de champagne bɛba wai sɔle ya ɛba ɛno ɛnso ɛwɔ US abrochime mu wei efiri mama G wɔ se ɛnka nhyɛ sɛ ɔmo awo dapa Awurade nkɔso nhyɛ na ɔma wo ɛyɛ enyicha hoden ɛne apɔmuden ɛwɔ mo so dɔ papa yɛ nua dɔ ɛwɔ mo ntem no wɔ se Awurade sɛ ɛntina hɔ da abusia bibinti yɛntimi mie phone lines no yɛde si ase no Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsan ahyia bi yɛ mo bia shalom yɛnkɔnkɔtie wɔ sɛ This is 93.1 FM. This sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sie mu na fa wo nansia besi ase hɔ no sɛ ho tekyema ɛno ɛne yɛfɛ ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo sɛ dwe wo siem wo gye ho baabi a ɛnyɛ na no na 21st clinic ba yɛ adwuma pa wo mu yinti abasobo ma gye no wɔ Ghana ha ɛne amonone ɛnya asɛm ketewa wɔn gye international awards ahodoɔ wɔn gye local awards ahodoɔ na anu nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye sɛ 21st clinic nko a wɔn gye bibiduro ɛna bɛsɛn ɔyare no masa de machine aka ho ɛyɛ ayaresabea yare bia wotumi de kɔ ne mu adeɛ baako a wɔn agye di wɔn mu paa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso ne kɔ a diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ 0540311311 0540311311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Middle. Nanda na wote ho a wayɛ stiff saa no ɔno kwano no gyama wabrɛ akos sɛnea mensa ne menam mu twetwe me no ɛmu ayɛ titiritii mentumi mpo nsɔre ho na ɛnwanwa ɛno a mefi dwom baeɛ na meka kyerɛ wo sɛ mato 3P garlic mixture aba enti nom bi ansa na wakɔda mehu yɛ ne sɛ wada sɛ waano 3P garlic mixture ane 3P garlic mixture ɛma mogya ɛdu mu afusane no ɛkyɛ yie natural garlic papa bi ɛne ɛde ayɛ aha nano na madam Kofi Mpo ka kyerɛ me sɛ work natural health for bi biduro bi ɔmo aba yɛfrɛ no 3P garlic mixture na amanfo tu ɔmo tu agu so no ɛnya sɛnketewa 3P garlic mixture wo kotodwe ne waposo na asɔre a wo complain no sɛ wonom 3P a ɛbɛgya ne sɛ hu ɛduro yi ɛnya ma pemfo ɛma wɔma wɔ manofo anasɛ nkɔda wonya nyamfie dumienu FDA agye adwadie nkratoɔ yi ato 3P garlic mixture yi wobɛnya bi wɔ mɛmu pharmaceutical shops ɛne herbal shops fɛ piwak ɛwɔ 02489288824 and 020
This is 93.1 FM. This is 93.1 FM. Sompa fluidity, Sompa FM and TV, and market yapa. Sompa, dear, sassy, so many Singing a catty, oh, someone, some yo, I don't ever know when I get the apart. And was I see so? If you ask him about some now, some year, dear, and you know, myself, some be so soon, yeah, market the apple. And any dear, is some party, and market the apart, some party, yes, I see so, and many dear. Sompa FM, Sompa TV, market the apple, Sompa dear. Teaching what you do to Sompa FM and TV. Never my wedding year. And I get your never my wedding year. Sabra boy more darkening. Be natural, so no dear when ya. Bema wedding year. I get your pan so come. Market yapa, our fidi in it or Sompa FM and TV. Why? So I pass here soon. Yasin Sompa mani diania katiapa na unu wada. Sompa dea sit name uno. Market yapa. Some good dear, some Nina, make a sable. It is some near just some Nina, some party about some pa FM, and Marcus Yapa, some pa TV, and many tears, some pa TV, and many tears. Oh, wisdom ni tie Sompa FM, hear Sompa TV. Yow, boy! Yow back, Sompa. Mr. Bro, the gentle child, the gentle presenter. Make I say, Mamma, say, me now for force, I made the Ghana best for bed. This is 93.1 FM. Make I, Madame, for being a son of God, ready. Gentle child, gentle presenter. Move back and see, and the family when you mean me. What's the fire? I'm going to Jimmy, come in, believe it, don't you ever give up. This is